Nyom nkron Awurade meda wase makoma nyinaa mu meka wanwade nyinaa megye mani na madi ahurusie wo wo mu meto wo a wo soro no din ayeye dwom efiri sɛ matamfo asane wo achi watoto na wayira wanim na wabu aten amame adimasem watena atemu adwa so sɛ otemufo tenene wateatea amanaman wasɛe abɔnefo wapepa wɔn din kura atamfo awiesa adane daa amamfo na wamankuro ase agu wɔn ho nkaye ayira na Awurade de ɔte hɔ daa ɔde n'adwa asi hɔ rebu aten ɔno na obebu wiase aten tenene mu na wadi aman asɛm tenene mu Awurade bɛyɛ dwane kwahyɛbea ama de wɔrepɛkyɛ no ahokyerɛ bere mu dwane kwahyɛbea na wɔn a wonim wudin de wɔn ho bɛto wo so efiri sɛ woanya wɔn a wɔhwehwɛ wo Awurade monto ayeye dwom ma Awurade a ɔte Sion monka ne nneyɔe nkyerɛ aman mu sɛdeɛ ɔtɔ mmogya so wure no akae wɔn na ne wure amfiri abrɛfoɔ nteamu Awurade humi mmɔbɔ hwɛ mamane a efiri matamfo wo a woma me so firi owuo aboboa no na menka wayeye nyinaa menkyerɛ Sion baba aponkesie mu na minni awurusie won kwagye mu amanaman amemmem amena a otuye no mu afidie a osum huntaaye no ayi won nan Awurade ayi ne ho adi wabu aten ode obonefo nsam ne yoe atoatoa no abonefo besane akọ asamando amanaman a won wure afiri onyankopɔn nyinaa na nyeda na ne wure befiri ohiani na mobroni ani daso renyira Awurade sori mma odasani nninim ma wonmu amanaman aten wanim Awurade ji won hu na amanaman hunu se woye adasama